Akoshi brand masamane hame Sumi tubia na tumia hani minyame If you run to an idea krembo betu Sika miji mini wo bie ni chefa Semu jimi ndiamo fami kwa sem dipia na semu dime konsu ameba Eba be yima no atrasi I am the oldest and I'm giving you the oldest. Without me, you are helpless. Don't tell me you can stand this. Niamu beke bia me se mia mi di hene. Fise mi show bia na to mia ni minyame. Sikentia ni me fe bia na mosame. Eye busia dia ye kame na mi di kana. Sa usika be di me chena se mi ko yisia. The old man no si wo bia. Fira. Pacho me no komo kakra. When me won komo. Pacho ai. Juba tenase ana abede. Me mu akunya. Fira ma me fa akunya. So na ha, na fa akunya na esi won fa bra. We die. Etuwa ja me fa mo ho adwen chinchin miduku ana. O dia ba se o ne me won komo nti no esempa kwa so Fira ade bi koso ofia ha nyame anim ne kurani efie be mu efia ha eye mimi fia ai ana bibi koso mimi fia na me de me hu ai Fira mimi hunu ye me de mehu ana me ba be ka kiro wo na wo ye Fira sa se bibi koso na bia hu na me mehu a wo se be ka kiro ampa wo ye Fira de se di jawane ye di aso ya baba wana wote akiro no tuntum no AKOSUAH Fira woni ne nkasa mame wo ye ne omanioma bia e de wo haw e ba ma warem se yesema aboa bi nchi aboa bi nhwe no so nkire sa aboa bi mfa aboa bi anum nya agoprema so enya wo de ya na okatum se ngamu a ene na dere se se bongaw na wo hye ne yem ene na wo hye ne yem wo hye wo se boyem e ho de hwan na ekwa akobusa Enti me no me ne nkasa. Fira woni ne nkasa. Sane o je no. Oseba ba nanum. Ene woda ho sei. Obi anka nkire nse wonfa nanum kodan agoprema so mo nkoye ma ne nche na nwe. Ye koche na wie Fira ye den no a ye kwa ye ba no ye Fira adanse bi kakra wo kwa wo ba na wo bebre. Ka kire ne sa ade a woni me ye no. Mesi mani nye ho. Ade a so no wo ye. Sese wo di asema betumanim. Say me AKOSUAH nkasa say ade a wo ye no wo mpe asem so no obi ba be ka wo be se kira ka asem koro no na magina asem koro no so na maka kire nipa na wo se mente no wo ne no na wo huna de koro nti a wo se men nkasa asem no nkira no na wa twene ho enti betime menwu asem koro ene ade AKOSUAH ye Fira asem ni nyina ne se na nse na wa and was started so what the no ye day from insemu and a wutu kwan no ade na ye day say ekoso and a me akasa maka kire no empre bebrebe na maka kire say ade a wo ye no mani nye ho na mani nye ho no waye tintin tirinti no so nde fans na ye fans ya waye tintin tirinti obi anfa hwensoma no so waje aginem Fira oni ne nkasa o se me mpesa obesu ja na obehwe nkwam na me de me ka no me se me mpesa na so be ma wo ye den a so do hu kotwitwi oba asa Fira asem ni nyina ne se wo do hu kotwitwi oba asa opa asem ena me no ase entakra che hye ni ntinu na nisame Fira wo se me mpesa entino men kan kire ne se wo se wo mpesa me mpani wo ye no men kan kire ne se AKOSUAH on pesa Osman mfa ne humuru amanfo nsemu fa hu menka saa na nje ai on fa ne humuru nsemu on fa ne humuru nsemu na de ade na wo waye pa wo de humuru ma hompe ka de kro no kire na menyina so nka ne ye na ntimi mo ne hu no anka hu fi se me de me fie wura wo nya na anwa me che ho ara me fa kotua me fa ko sese abodua nti ka de ko sese a kire me na me hu de ade na wo ya AKOSUAH na hu na wompe ye panyi na ade asem betumanim se men kama to obi am nka asem na won se kire nka asem no ekuro ni nie won wa president ni freni a me ade nwa asem na maka AKOSUAH nso aye no wro fof na ni so hyehyehye basa bi hu ni pa ba ya wo yes entinam se ka asem kuro no na me nyina so nka na AKOSUAH no aye adonke
Apapa we mse ma hwe ni ye kura na mji ni omifi ha ma nti ase kura wa don kase beba nti kase wo yes ade ni nyina me hwe ni di me pese metene mensa opeso wo yas wo ya ni ma yepe ya ye mema otimi ya ma ne nsa nyina ruwa mani ase nti ade a menti ase ne se wo be ma walefo a wo na wo yire ne tie na ye dan na wo ba wo onya wo yire no wo nya obusu ne wonya me yire mo be han dan wotimi ni na ye sa free bebre bia na ere na oba nsemu afi de otimi ruwa me nsemu atimi ten wonsa last me se nyanya me nko na ye madoma nko ni mi ho an se mani kosu etua ne nsa kokuroboti anu na menti asema se fi se me ya me ye fie ruwa baba we wonfa ne huntwitwi me akosi wonfa ne huntwitwi me ba bi atime na wonko na huntwitwi kan se eba obekọ akoya dance dini eba sa wo kona my day yeah de asem akosia kan frata asa akola ata fre binka frata ntine frita me ho no ana metafre na we frita yesen akosia tada esa woni ma bia we nkura asem bum dodo mama ni etuan se ma kusukan asa wa ho hye no do so do timi bo panyi se se your size mama if you run patro we fa cheme hye no do so na what bi so you me pese mbuse wasem kakra bitu kan no de ade na course ofia woni ma kusuntem ma kusu mama kusu de menini ni asem bia obi an course wo entem akusua oba fie ha no emre wo fie ha bia me de ma ho me ma hu mre wo fie bia na ote ase na wo geye impe he ena dede na choka ye ne na me de sika ma me pensa mfu nti sika de egu aso ansu yo me ma 3 months na ko na wo sika de wadi ni kura me mpe me de ni na ma na akọ me pe ma so dwie nti na meteme ha enu nti na me se ebusa ubie mu se me tu kwan no ade na course wa woni ma akusu mama me de Marcus de me kai se me de ma asem me de ma no koto na asem ye Mariam mami a okoya ode ni jane se o mu nhwe ni na me ye na mu se o hwa akra ni ye ase de bia na akra ni nam ha no na ma na me ya me ase meje akra na hwe ana meje akra ni hwe no apart from that ni bibia eno a yo unse wo ba ye me busa wa ka akosu ya na me se me name no ti me nsu for me pe ane sa me sorry ma kusu okwa ni amepeje mumu ba ha ma enwu an me hia we wodi asema betu manim se me nka nkyerɛw na nyame anim ne em se debre na wugina wanka twede bi odi bɛbɔ wa pantan no me ka me kyerɛwo wase wo de wonso hwene ehwiahwia ne nsɛm mu pa wo de wano toto ne nsɛm mu wonpɛ mi akusua wo akusua me yasen me ne wa me so ba pa yimo me ni fiewra me de ko hwiahwia na asɛm wo nu aba odin one na yire nsɛm no ano dem ade enye wa asɛm na wo dwe sɛ wo so wo ya ho hyehye dodo sa de ho twetwe no dodo kora na wo hyehye no me akusua na wo hyɛ wo na wotwe sɛ wo anya ade wo ye no pa na wotwe wo dwum obedi wo bibi de be sibia no Marcus so mama me na wotwe wo yare ye Marcus bibi yan mama saa na Marcus beka de na de wom no so beka de wom ai adwe ya de wom no so beka de wom wo yare sa wo mama me 1 week sa oba ya me de wo bodam obet me de mama saa na Marcus so oba ya mama de nkasa jana no onye de oba ye saa 1 week kuro me so me kata me so me de ne so 1 week kuro onye de oba ye na me so me hwe se me wo yare papa mama me 1 week e betwa de obetwa weeks ama me 1 week akosu ni ananya ono mama ya mia na nya wo na wugina me nche sesi ya me busa wo se wo ne ma akosu ntam de na wo na ase bibia bibia no masa so se me 1 week sasa de to se 1 week e wo ye de nche se bibia ni wo akosu hima wo himso ente se wo susu nya ma akosu se de oba wo bo ba ma se de obesi aponche no na me se nya papa ofia ade na akosu ka kire me mama so oba no o kan de ma ye kire o bono so ntimi anka enti wo kan de koro kire me mama on so no wantimi anka me ase ne mpese me twa no me de me abeka asem ato no so ba asem na no kwami makoma mu de minim se fine me nya ma akosu bone makoma mama
me kana me ota so se me nya Marcus bone na sa Marcus me wadwe woni trim na so se 1 week yen twen a mama de nya hwe wate mama de nya hwe asem we me ni Marcus 1 week no mama wo da twen firi asem we ne nka me ni Marcus me ntwe me ho mfiri mama sa me nya wo bone na wutimi be ka che me say an me ma 1 week de be to me 1 week de be to me sama yo dan na me fie ha na sa dede ni be kwa na anya me fie abo woni mu ha ya e bi anya fie ha anim gate na no hey Everade pa nyankopon pa hey na me no wa ma onua ba ana se wo faase ana nua ba ma bia anka nyankopon na nka me sese de obesi an ka to kwa ba ku na saase so ka enya papa nipa ni made a wo ye pa asanya osimi do nyame no odo no odo wo nan ni ada age nyame na won sanso ni ada age kokotwa wate but Everade wa ka wo ye no mo so ye makuma mu dia onim se etu amanya ne bone eju dia sorry wo ban 08 Rade. Hey, mama. Hey, TWETWEME. Na me ho nya me de. TWETWEME. Na mana me feel it. TWETWEME. Na me ho ensa na me mama. Nyawo. TWETWEME. Hey. Allah. Mama. TWETWEME. Mama akwa ba. Ya oba, TWETWEME. Hey. Ya semu, bese mbusi wasem kakra. Hey. Eni ma bi ekosu wo me fi ha. Me dwene ho amenti ase. Eniema. Me ka me kire wo. TWETWEME. Won se obi oba betan me fi obi a wa na ade wo mo ba. Nti wo na wonim wo musu ban. Na ade wo mo ba. Ayembia me pese me bisa wo se akosu. Wonim ni yie ba, wote sen. Mama ni say, on say no. Say the money mo say den no. So even say obi be pedan na say nipa no. Oyo kronfo kwa no mama oba wa pepa na no. So baby nipa mo bia no. Obi ase na wo pade obre ne ho ase. Ti mama me enkasa no. Nipa bi wo ho a me nhye da omu mama mu dan nyina no. Me nhye da hu nipa ni su. Ana omu bia so na su ban bia. Enye bi nkyere mama enkasa nipa so mesu kra de. Me nipa na me suspect kakra kwa efo ya oba last guy. One na me suspect no. Enso no kro ba enso maintain ho asem bia. Ada akoso aye den. TWETWEME. Na me ho nya me de mama. Na me feel TWETWEME. na me onsana me. Na de TWETWEME bibia ya ma ye din ye bo nsamra ne ase bi si gisuo. Se bi si gisuo. Na me ba me hu de me wo. Mama. TWETWEME. Na me ho onsana me. TWETWEME. Mama. Me wo ho. Eti wo me adwene me ho a me nse so ma no. Makusu wetwe mu ache me afedi ye akwansi ni wada na ni no aba. Efiru am no nkomo na me se sa pa akonwa tena so efiewura me nkomo am no wo nyina ne tenten ni tietie nyina ne se kasa kire akosu. Na akosu nwanwa me nsem mu a me mpe. Akosu de na no totu me nsem mu me ne me yire nsem mu we nsem mu me ne nye ho. Na me se obi abema abetena se wo ba betena fie wo ne wo yire ne bae akosu nso no nko ane bae ene bae na ye den na bema awawale wa ma oba awawale ye de ne ho twetwe wo bema awawale enti menti asem na se enti se wo se menka sankere akosu a si asem ne su dua ma me hunu se dia na akosu aye eno ano no ebi ni policy no watimi wa kama watia me na so enti panyin nso kwa kan asem na ohu do beka asem a wo kan wo ni ti hu ni nai na ode so se we si ayi dia ze koye den enti kan asem kro no na me nyina asem ne so ene akosu nkasa nso eno so a da ode so wo ya bibia hododo eno so a da akosu pa ma bona ne de wo ka kire me a ne se me ye fie wura enti se kokokokoko ba na asem mi pesi a mi efieru a me hu bebon mu me nsoso no me di mu akwani aba ne bi enti no me nkasa nkira course me panyini asem ni twetwe maso a na me ntene me biase enti ma asem bi a wo kakakra ne ade wo kra no wo kawi a wo sori ma me kram ka chen se wa boda obo mo da mo sei mo da mo sei no be ma wale fu awodo hu twetwe oba won wale ye na ka asem kro na me nya asem bi ni akora ne nkasa na me mpe asem bi enka ma enwura no no ntwe no a asem na unsi sudua na be da makoka asem me koka ne sei mama obi kom kra se wona na kwadan se wase de pe akora na ante ase enti ne bi o pese o ya no o fa obi o ha sa no muti o ebe ma wale fu ne bi titi fie
Sa wonye hu abaye bia no hu akono kakra bia okope ne nipa na ante ase a wodna to tankuru am wo be ko ne mama e be ko na asem na nkyerese nyina no de di enti na wo be ma ware fo de wo so de wo yiri si e be ma pa so de to de se e ma eku mo ntem so ma wo da ho oba kama kokoko niama we etu anentu ne ba mama bring sister Liezer-Legacy bi pa mama na me na jemie ne fuam mama ne ba TWETWEME eti ma ku spam se bi se na wo yire pa ba te a I can percentage no mama ka me 20%. TWETWEME mama na me honya me de ho nyina akwa mama na me ne den brother TWETWEME oba to wo che we nyina obi yire ba nyina akwa mama me ne ko adwaman o mama ka TWETWEME wa ba adwaman nyame atwero wo soro wate sade ne ayi fi oba kama say pa minyi ne say bia ye pe no akopɛ no because bia akosua no so de bia na no nkoto nkyɛn na me hu akosua na friend say akosua bra ma akusu di asɛm si abeto manim ye fiewura efiewura nkoto nkyɛn kra me ye baatan enti na ka mo a aka me me fie nso na mote enti ma akusu di asɛm si abeto manim say me nka me nkyerɛw anya saa o hyew na awotwe de ebesie edi kakra musa anse woni ma akusu asɛm se de bi me de saa asɛm we to so aba hwa akosu se minim se akosu yo ba nso be ma na gina wo no mama no kwa hwere ko esi wo de hwe na the spinal cord ha oba bi na ni adi bia papa mama masew Fira masew na onya masew no oh na se ade a wagya tum de masew na oprekope de na asew ayo o nana ana ono so me nana no na de na masew na me wa na asew obi ka wa yentwa so yentwa so kwa pa we de mama bi akoso na nsenyan na FM amode but me de mani anye ho ene sei eye oba wusu yi wane me wafa asene nyem mo amanye so mo anye hu de mo amho da urobia ho manso kura da ho a yeguso a ye ka ho asem ante nkoda oba wusu kuro yai asa nyinsa baba wo ye otifie ha ye friend wo sei motisa baba wo ye nyinsa pe ana mo efie ha anigye mo tonyo mo koba mo tonyo mo koba yo why are there chaso na adwi mu da ho oni na mepe na ho mante chaso mo fa asem de sabi na adwi mu kan nti no ompe na sew enya hwe mesraw se oba no mo de be ko hospital de e de be ko mo hospital na mo de oba no be ko no mo kan hu se oba de ma asew no Osaa bi no onye Osaa bi oye masew ko so oye wasewa mesumo fa so no so ye wasew asewa matwuro ni din wo nkwa nwoma mu asewa matwuro ni din wo makoma mu asewa me book oda me mpatifi matwuro ni din wo ho okay iwo be ko me pa che yo be ko hospital ade no wango yo me pa cho said e wo ko hospital be man be di na chi no efiti na eko no wo fa so ne ko hospital me pa se wo ba ne ko engo si sei ayeska utwato ho se na wotwe bi amode be maye no mesra muska no enso ye ko hospital ka yebo e bro saa ehiafo pa nsem kekan no ani o me dase woni bie no obi se boa no wo saa ko hospital enso me pa cho wo mu ame wo ba na akofo aba ana ame na basa me teme ba bi na me nim wo nya na ahwe me ba na akofo ama enka sa sika twitwire de ne de ma munya se buniska bi on na watwe sa sika ne de mama enti ubeya o se wunua beyi a wo kan se se bi wa na kan wa de mi de menkan yo wa na wa bi o se aduasa tu na adwene mu ate na ho mu ate sa sika no ko fa no na watwe yo yate wa be tira se wa kunkon a wo kan se mintika wo kan na watwe wo be ma bibi adi yo wa kunkon a wo fa o se wan ya wa kunkon a wa ji asemata we munum na ya wo fafo a ye tie ya moa wo fa asefo ane ye nuanom ne omom keka ho no wo wu se to ne abaji bibi akantan so ne akunkon sepete yo Agya ena no nya sika kakra na ade to mepe me de nya kakra wo mi wo sika wo sika na ade to pe kakra bi da mate wo sika na ade to mepe me boa kakra bi da yo ate ene we die me pa chawo
ababa wa na wanyem no dia wo ba no obegugu so meso me wo fa so no hia ngugu so Memeba. ai wo hia ngugu so se wa hwe no ogugu so mo no na me wo fa so no ngugu so ama na asem besi anya sa dia wanyin se no abofra no woni dem na aba ne so woni dem mo onko ne ho se de wo ma me wo fa so no nya sa dia besi betimi asi wo be hyehyɛ mra ma me ewo mimi fie ana baby awote no unze ma sa so me fie ara ena ye dai ade na mo ye yiyimu wo anka sa wo ye yiyimu ade me ye yiyimu yie ade na wo bia di ka nyem na no de wo hwa no na de onyima akire na wo hwa no me nsuma na o me ba no ho wo fa se no me ma gift me nsuma no say o metuntare me ba no fa no wo hyehyɛ me ba no no ama tra me ba no so o ane na o ti de me ka no de masuma no de me pe se me ba no ne te me hia ne ba ewo me fia ani Osaa ono na me ma me no se woni mama me kan to aso me akora na mkoke ka no de ma me ba no ene na mpe na yo de no wo de ndo na wan wo fere hey enti metra me fia metra ma ni me hyehyɛ mra ma me wo se ya hwere me hwɛ na watwe bia wo se be gina wo se ene wani Osaa anyem ene ye bo se ene ono de ya mo se nti on ti bi de bi ni dabi adentina mutimi ye bi mabi mo na ebi mu de mo pese mbe ya ma wo mo ntina me ka kire Osaa de me ka sa na nteso nyina manum me si Osaa no ne obi ama twuro ni din wo makoma mu buku eda me mpa atifi ma twuro ni din wo that mean say me pa cho no na pese wa twuro ni din a me so mesrew me wa fa ase no onso na ma twuro ni din wo makoma mu na wa wasem ya mo de be ya abofra ni bia ka me so makoma enti me hweze mbe jojo abofra no ani ka wa twuro ni din wo bibia yin ani wo kwa antenanta di na ji na wo ba ne kwada ye de ya mama akra na ne ya ne ya sa mame woi anyam mani mro wo so wate anyam mani mro so wate ada ni ye kasa ho brase mu a mo diska twampo asa musika na ye dai wo batena wo so so anaka musika na ye dai misika na asi abetena bi mu no ebi mo anya sika dia kwakwa mo ho no mo dedam me se sika no ana me di asi ya wa betena mu no sika kankan no ona num kwakwa fa so nya wo sika kankan no na uti mu no na asem bi ntia me se kankan no na uti mu no asem bi ntia ka ma fifi mu kwa ya fa so nya wo sika ka ba chilem agadu ba wi afiase wo Oso so sana se so woska ga ba ni afiase oso di ate wa ho wate ya no di ko ya kemu nyansa na mo di musika kakra bia mo nya ahoho mo twampo asa oso nyansa awunimu no ba ma unimu nyansa na awunimu no na wo ha me wo ba me dan fa sa be gun isi nyansa na awunimu na ha me wo ba me dan wo wow so me no be yin kwa de oba ya me no na me ye nsuso mu na nsuso mu sei nsuso me mu yonko o de be ya dikan na me ndi wachi why mene wa kochina bana ye KOFI ni minni kan dikan meba na se wo ye kan he mene wona mo bia nim se mene me wife nua ne nam eri enti na o me yenko na dog na tumpasa na me so mu ana ye de wo so mu ana ye de sister wo yeri nya wo so mu ana ye de aha wo Marcus una waka chefu asa wo sheme me 1 week me na me kan se wo sheme 1 week se di enti na sheme 1 week enyo ma na wo ye de mani nyi ho enti 1 week na wa sheme de na obaye me 1 week na wo sheme de na obaye me o ne me nyem na me koka no wo be ka sheme me se wo sa sheme 1 week se wo obaye me de na betin da ye me wo de tro to me so nyame no na nyem wo de tro to me so nyame no na nyem de wo ye no maka kire fiura achichide opere mo jadudu ho edi nsuo frama no me say 1 week na wa sheme no e de na betin da ye me wo sheme 1 week no e na betin da ye me e de chin de na betin da ye me de na betin da ye ya wo kwa sheme 1 week say ani makoka say fi wa say me so 1 week wo challenge me na wo so den so ha ka say 1 week no me ka no me ma wo di ka challenge me ana me si wo nsuo mi a e de na wa me ka si me no ko di ka ko odo ni fie ra ye ti ni fie odo ni ye ti ni fie so bi be si a wo se ma ono ya we wo tuo no